Ya obi bia akɔ aba de ba Ashanti TV GH nsu ni. Yes, mensia kasebo ɛno ɛna yɛde ɛbrɛw mensia kasebo napɔso ɛna yɛde ma wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wo nso bɛhu nsɛm a ɛno nso ɛkɔ so ɛwɔ mensia media ɛne wɔfadwuma yɔn nso ɛne dwaben dehyɛ na me yɛ adom a bosome yɛ a yɛwɔ mu ya okotonima ne bosome a yɛwɔ mu yi ne da a ɛtɔ so baako edu nwɔtwe yes kɔtɔkɔhene ɛtena ase yɛwura deɛ ɔte kare ɛne brɛ nwoma so ɔne nananom asanteman ɛtena ase na ɔmo tena ase a nsɛm a ɛbɛpie mu aba ɔmo ahwɛ na wɔtɔ ne kum ati brɛ ama nneɛma akɔ so ɛde ama asanteman na ɛhinsɛm nyinaa ɛto atwa na ato biribi aba asanteman ntɛm no ɛno ɛna ɛdidi so nea ɛdi kan no ɛyɛ ohwim nsɛnsɛm nso ɛbɛtumi apie mu nsɛ ɛnkyɛ bi a ɛna ohwim hene yɛwura ɛne asanteman etu no efiri adeɛ sɛ ɔnyɛ ɔhene biem ɛde ma ohwim ɛno nti ɛsɛ sɛ ɔmo pɛ obi na ɔno nso ebedi adeɛ nso so ɛwɔ ohwim ɛno ɛho nsɛnsɛm nyinaa nso so ebetumi apie afiri mu aba saa nso so na aboɔ ho ahenkuro nso nsɛnsɛm ne nyinaa nso so ebetumi apie mu ɛwɔ hɔ ɛhɔ nyinaa nso so ɛyɛ ɛhensɛm nti ho ase kakra bi ɛwɔ hɔ radio aba ne nyinaa no ebepie mu ɛwɔ bosomi a yɛwɔ mu ebi na ɛforo baako edi nwɔtwe asan nso so awiadom ase ho nsɛnsɛm nso so ebetumi apie mu na awiadom ho nsɛnsɛm nso etumi apie mu no na berekum ɛho nsɛnsɛm nso update no na ne nyinaa nso so yɛde ɛma ne nyinaa nso betumi apie mu saa nso so na agorɔ ne nyinaa nso ɛho nsɛnsɛm sɛn ɛna ɛrekɔ ne nyinaa no yɛpie mu ɛwɔ manhyia a yɛde ɛho update no nso so ɛde ɛrebrɛ wei ɛyɛ manhyia kaseɛbɔ napɔ so nyame yɛ adom mu a buroni bɛka sɛ mmaa ebusumi a ɛwɔ mu yi anaasɛ okotonima ne bosomi a yɛwɔ mu yi ebi na ɛfo du nwɔtwe a nea yɛwura ɔte kare ne bra nwoma so asanteman council trust a nsɛm a ɛbɛpie mu aba no ɛna yɛde napɔ so ɛde abrɛ wokɔ youtube a ɛyɛ Ashanti TV GH subscribe na wa like na wa share ɛde ama yɛ